Do I worry you, sister? Do I worry you? Do I worry you, brother? I do I worry you, sister? Do I worry you? I do I worry you, bro? Ofa, sina na meka. Mate, se kwachi abakromu a. So ofa, wa mama mehwe. Se muse meti asimpo na den na eko. Kwachi mpanfa na nyinu se ama me humi. Eno sanda na chiko. Afra enokre. Yeah, sebo. If you are so open, can open here one break. Oh, be any kwachi, be any. Oh yeah. Afra. Enokre me ofa ase buy. Or buy. No buy say open tem. Nam kwachi ofie ne fie. E dey na asie. What be fie wo fa ni mpomete ase. Ayi wo fa sese no. Krokese ma mko he no. Me dia gudie koy. Afa no aka no kra kire me. Na gudie me ko ni pa me ko siri so me koton no. Wo ya ni me fa kuntuna ase. Ah, ofa. Wo ya de me sa che bo ase. No say sese. O so ubisa. Enti wo fa se man ka me ho a no wa bedi bone. Enti ma me sa anko. Na ba me ba nyina me pese mu hu sa me tiase. Me hui. Enti wo fa ma me sa anko. Yo, o twa no sima wo sai pabam. Ndim kase kwa chikura de tukura isi akonwa so a. Na me twa wotro. Ofa, we de ma desira de betu wani. So wote kwa chinka. Ani hu se odo na me wo ma no agusu o. Afesu agudie no. Me papa nya me mugidie. Eno de ma me na me so madane ama no. Ma wonye ma me nsa ensi fom. Ana manimu mu ase o me papa nim. Epo wa che ofa. To was na me ntu kwache nkra. Kwache. Se de oyire kan no. Fa ne se nkomo ba da fridi wojeje ho. Na kwache ahwemu so nkomo mu odo so. Nkono ma wure fisuo. Be ya na oyire fi wo sugume so. Ese wo kan nyina wasi agume. Fa me da me na. Oyire se oda wo na kwache. Kai. Me dwene ho fa. Waso wo dwen ho kwache. Nti won sa na chi me. Enti wose de oye bia ma onya na sa bra na chi. Bra wachi na Fe no anu no. Do bitima kani. Do bitima kani tira kuna ni. Ala so me ka na wante. Fa so ni abi. No ni abi na o me ka go mfra mo mzana. Obati. O paso ka chenya me na ka kire mfra ma. Ti me tele we aka nyina na be ya adwuma. Na ni nyina mu no me tele kan so me ka nkra na kire no. Why? O mra fi. Den tuba wase. Egu a chese de ntobrogu meti wase pa. So no sei na ububo pitiri wonne manye. Nwa abani. Na mpo ba sha ha de mahunu yi. Oh, si yawo. Na ma binu mechechera manfo ma tonton no. We ni pa boni fo bit. Se nyame ya me fie. O fili o di agro ba ha sa. Wo ba zo kula taya. Akura dwemboni ni ntiri die. We ni David we no dukum Goliath no. Omuna pa. Enti de ni nyina mu na ya. Me de ba ko ba woni. Mini mo nukura. Asem fache. So to one da so ba so ko. O ma me yeso pa wo mi ngunu. Yese ngunu yi twatwa kuma fie. Yese ni okoto no. Me so me dwene me ho. Enti ba ka kire kwa ache. Why ntu de ba me nya kwan. Why? Sirawo enene nkasa mama. Se de unsu. Unsu. Ehi asem na me de abetu ni. Ana mti se ne de sisu bi anim. Matinjim me da me na. Agudi ene de ha adwen pa. Fa kwache me dono. Sao. Me dono pa, me dono makomem. Ye de sao ye busu me do. Ye, ye do ti watama. Bani so do ti watama odi ntihwi mu. Kwache do fa sa no, ntimi fa na chi da. Ntimi fa na chi, ana ba ti fa na chi. Wa no na usuro. Anya wo be wo, ne do na chechire wo. Ana de me kemeboa. No anu no fa. Sa ne do ti. Ti me me mfa baba basa. Nya fa wo se ntimi nko. What's in Como? Messro, Fefe, Cassana meet you. Papa, maybe I'm a sir.
Pese me no kasa se ejani oba. Mo. Etiu. Na me asem na tete. Papa oni msa wonko na ma wo me ni obi abi. Nti bibi ha me wa na me ka cho. Nko kan cho. Mo. Papa. Mesrewo. Adana osuma me se me nko mama ya ho nko je ne ma no blo. Kwa na me du kwa mo ha na me hia afra. Na papa tibia na afra wo mo no. Papa na wo su. Wonam kwa so nyina no wo su. Sao. Wo se dia na ye no. Papa nya gudi asemi ya. Kwa che dia na wo de kono. Papa wose wonte nenka. Ana oba nanka wo ba fie ha wose wo ba me nchen. Semo. Me ti no was in go den. Wose wo ba me nchen no abebisa me say mete me bra nenka na. Nka che ne so me bra me nte nenka. Na jeze papa me say afra na wo su say asede ya obi bo na wo kwa so. Papa mesere wo ni kim. So what me bra nenka. Wone ne nkasa. Papa wone ne nkasa na tibia me ho afa wo mu. Obetimi aye ne ho boni. Na nimguase na eba e be kan aka me. Papa na me bra no. Metimi hwesa ma steady na mo hu say da bi. Egudie na afrade man no odi ye japade. So oba krum ha na wa hye niam bi di aba. Papa enya me nwanwa se wo ba kra odi ka ne ban so wa park no baby. Luffy. Papa. Medasi. Nso medasi se oti. Medasi se oba. Wetimi no papa betrase. Na no me kanya asasem sei. Enye nkwada nyina ni be hu se nyansa no. Na o ma hu se sebe me to me panama amramu, ma to me pangu dantuo. Medawase. Na ne nyina mu no kwa ache no. Enye sebe me nim ba bi wo. Na me te ne nka wo. Wakasa ma wose agume. Wakasa kura mama fere. Na nso kwa ache me nim ba bi wo. Krokesi mu no won enche se be ba bi atie o. Ma kasa okoturu hu. Na ko bisa. Ukora pekura wu hu no. Kro ni so. Me nte ne nka. Papa na se wa na nka cheme se ya wote ne nka. Da bi o. Me kasa me te ne nka. Na me ka ne akekere wo were. Bia na me kasa me nte ne nka na wo no esu ni awere ho nti na ma me nte kwa akenka. Na nyese ma sheda se bia agudie na obande man no me fo nso ngodi nya oba no. Da bi. Akasa ma wose agu me pa. Na sa de bia me mete kwa akenka. Na me ni ba bi won ka ba koso ne sei na ba twen yere na ba kuremu ha na ma oba no so na koma to ne yam na so anya mia do fie waka ma che me de wase be yoyo etrenti ye de nya akekere so a sia na mesi pi na mato so na me de mani atoto na me de maso atoto fom se mete ne nka. Papa was so ye bibi fa na misro afra obetimi a hyede ma afa aduru ame. Eno na me pese mete no. Aha. Eno me pese mete no. Obetimi ekunu ho obetimi aye bibia. Kwa chia sempa die. Kwa chia obi die agudi ama wodo wonti no de ma wo. Okwa die se bia no de bra. Se okwa ye nsi wiye, se asi wiye. Bra. Papa esi ni yi enkasa esi ni yi. Ne ba kwakwo hunu dance for wa hen dufi. Papa me se me anya me nwanwa se wo ba krom ha kra wa park ne car wo baby. Wa hu se ni so ade hunu no. Na papa obi a one ne ti wuni mu. Maka cho se me ma steady ni pa no na mo hu se ni se no ti. O ho adwen boni ba ni tirim. Me wo fa se kwache. No wo ha nyina na wo koye no. O wa nyina. Ni wa nyima so tireda. Na se wo papa mi yakoka na asema na o se ye ma ye nkan da buti ti bia so se o ma amenti ase abofo ma ame efiri mu ya na matetena mra beduru sei te ko ba se me kutuba ni tete ne so ai be ka se ka wo na awo no a ti ka ba ye ni sei ti o se me ya de be me na ni age
nti wode waka mate wankasa so fo ne toto fo so bɛte kwache nka yima so tire ne nyina nkwa na pɛ na fa so ndwe mra fie why nti wode hu afra ka kyerɛ sɛ mesere no nyɛ no bɔne na dako akro dako die bo so ma be pia me ho adwe Koba number 2 say ya many agi over wani die magina sɛ me de me wa awre hu bu pa ɛsɛ wo yɛkura me kasa me tirim ɛna me mu ade mu ya dia sa be kan ya pa kika do ibi wie wa wontira me wa wonti kwache ti yare abeto me so ne mu yare nyina ye wa ofa na me ade ya so ma wo kan de empene se abo kokuo wode ne ba ma doto se on hwe na so anka so mfa ne sie kura kwache na den o kasa ku sise me mo fa no na me kokro kesi me ma feel am so me bo hwi ni ma be chia no ma sa akọ me ba odi yale ne ensema di sham di kwache di mami ni bi e agobane de no adidi eja ani mu na na mo ekwe to to ye kura so ame a wonto biem ande ne kure na nyuma do ano to na enye de no de hwere ma to kura so enye de na de otie ya ntene de anka yefo de di hu adanse ya hwere ma kuro ya so na twetwenwom wati ase kwache ofa na uchi mu sei ichiba ko sise wa mama ya ti yare ama simi mu kwache ntidie na ekoso kru kesi mu ho ai ntu ntimi nkama no kura nkyere me wachi agudie obi agudie eri kokuru kesi se ekoyie se ekobone isora ne yedeme na wo fasi yu kwache enne mpese me nu waso wie buam na se mo ye wie ka ade na ekoso kru kesi mu ofa we penifo so busa fo nyina kwan na wo busa me ma me nkyire wo mu yi agudie na ewo me ho no me say me nsesa hi peso akura me nyan maka cho sem de ma obi a nipa ne se de obesa ma me no onu ni ha wo de agudie ne bi kwa mo no ne koton tire so oba onso frɛ no me ba ene ekina ekɔba busu ache ena onu so na betima nsama manya de modu because I was a sure banana ni munya me timi ko eska ne basa opa be am te kura yetumi e da me tim sesi akura light kura bi me timi twa light bi me wo kire me o ti wa asema wo kan wo tisika so na ho kire wo mampani bi a wo basa asema wo kan ye no ye tisika so se ne ho kire ye mo nso me hwe ene ne wo be nso hwa ma ye nti wa asema wo kan eye wo de di oba tisika ne keke ana do ba sesa ne keke ene wo nya bi ofa yese minya bio ne robeto ama na fi ne ma yedu ama me no wona me twɛn no ba ko obidi manim ko o twemadi ana minya odu obidu mfo bi na wo ma mani ye de da ho ti bi se minya me mple me ho bio me kwa me be ko fa sika aka moto no fa ka ko nye 5 cedis kwache 5 cedis je moto kwache enchi adodo ne ntafrentafrent ntino da sani se mo mfu nwi ade de ye wanya wode no fa nyi onwa nti kwache ko yi ana ko bone mpese me hu ekobone enyanko yi nanso ye susu an be chebe bia de bode hunu be de ebeto aboti ona ka bla ban ka kakra me fiti preko pempo mesi muja na beba ade obi agudie so o se minya abotina me ni ye sanse se wo de obi na hwesu ya ye sad big ebreka de e ka ho ye die de bi so mo ho ka afi se makori ni se sia se me ba na papa yi ebusa am se kwache sika de koye de ya na me ko kan de na akire wadia wo ye ubebu watanie hwa brabo ye hwa brabo ye nadia wo ye ubebu watan sikampo ano na hwere na ni mu onyamu sikana ni abretum so ne fa so bi de hye ba na ye ne ho sa ko asei kwache me mfantu so mane nye ho na se kan nyame ba chile o me mfantu so mane nye ho na se kan onyame ba chile o obi mra mahwania wo chile o kwache ofa me na metimi gya ho enem se ehyehyɛ me fa me na mo akwantum ena me che so fa ablabo na me bɔ no enye bete agudie nti ho apa na nsa ka agudie asesa nti na me pa me huni na wana tisika so na wo su kom ena me ntia se na Ghana tisika so yesu kom Ghana tisika so yesu kom eti nyam na me de ba
Wo de me no wabusuam asem wo nye Ghana asem ne ye. Na Ghana obi dia. Ye me no wabusuam asem. Ghana senye obi dia. Ghana nye obi dia ba akofo dia. Wo de ye. Ye nyina ye dia. O se won wa banchi ya. Ye won wa body ya. Ofa. Na ka hu se mpane se mpataten de physical tia no. Na mpataten de fikru so Asia no. Ofa. Kwache. Ni ka fra se majo mle kakra. Ya ja se ja. Pane de ye wo. Wonu wa pane so na wo som. Wo som ye de ja won so a. Ye de aso. Ye de aso a. Ye so de aso a mi o. Ba benivoze anoma chedua so a. Eboa no beje. Ye nye bone. Se me buy my na kakra ma ba be na anu na nsani. Me na so se meko. Na benivoze wo peteku. Na se wo hu na okonsesem. Se ni diem no no. Ye bi ade be china obi hu mi a se me sa akọ. Lanse ablaboni ye pimko ye koso. Itenya anti ye die. Inti bi nya chede esoa. Lanse me de tu ani. Se me pese me sa akọ. Na me hwe de odoma nko abeye. Eye, we de matena sopem. Eye pa. Enye kwachi. Ofa. Me so me mpani ndwina me de ma woni. Tron klase mienu eye che baako. Ikure. Baako da ne ho ye nwunu. Mienu da mo ye hye. De be ya afra, wa yira afra. Fa ka ho na fa ne kokoro kesi. Na mati ma ka wo sunti de to bi atu ntwa. Eno mo be boa okra mabrabo no. O se bebe bia bebo bra na bi sini ye ne yire wo. Eye ne yire enti no. Fa ni ti twa nyina fa ka ho ko. Eno mo be boa wo. Enya bone. Enya bone. Ye wo kan ni. Se bi benivoze obi anu ochi fa sempa kodo. Sa. Aspa wo kan ni ya sempa. Ye ni gisem so. Ya me ta kama asem se na ntwe su na enkwase esu na nyam ne nam de. Dabi ne nam hwe. Na me kra dia na ntwe dia bepe wona we ne dua. Edua. Ne so no di semfo no. Wo yire nya ante se wo nko awoda. Mo da nya ante se doto. Se doto. Sanity. Nanso no. Asetina mu nya wo ho. Ndi kan ka cho se bia me tempo yetumi. Na light cry me dem kwa yetwam. Light be ye. Chama me say. Kan be ma me tie. Na be bia me wo no. E ma no mo ho no. E ma na e dai. Afla wo kana asem. Ofa. E ma no mo bro no so. Woni haba na ya adwena na. Woni o ma ya adwena. Wa board ye no fa. Enti e wo kana se. Me say. E ma bia me wo no. Type of a mom mo ho no. Enye bi ni afla. Eti o se onu kura no koto mu ma ne hura be ho. E ma na sabe obu pie no mo ba tumi say yes amanie. Do de ne to bo akutia bo. Do de nan to bo akutia e de bo. Do de nanima e bo akutia de bo. Na wa hwedwa bro ni ameti hu. Me de na ko bo akutia e wo. So unya abotre na se sika na me se sana me ametimi to bi fie a. Ene penfo se wani ehunu a enye otan. On de o sha me fie. Mintimi mfa ne nkosa ablon no so. Ofa, ya bi de on kware hura be ho. Ko mi nya adaje kura ma no. Kwache. Mame Asabla ka odwene ho. ofa. Asabla ka odwene ho. What bu sam na ma. Sa onu wo fa na kasa. E ba twa. Wo tro so onu wo fa na kasa. Ana asem na firi oti ko de bae. E firi wo to. E ma na e ba no mo so mbo se na wo yire. Meboa. Kwache mo ni so de wo. Ka ba bia wo firi. Enye mi na meti wo de ba so hu ni so bada. E je se wo jara ya na so yendai. Bibisa wo jara ya na. Ofa. Ozi me nka wi me free. I can't be a free. Na president osisui. Wa carry bo free campaign. Eso be di ade ende open wo ye. Men kan president ase. Na me ka se men ka obi anu wa kan nchi o. De maako. Na me kra me nya atumi bia. Si kan ka men. E do de be kwa fa na mbese bi. Me mfa ne nko. Wo fa na di ja hwan. Tam me ba je se. Fa no ate so. Hey! No ante so ante. Kuya mo do bo be ka so ante me so. No ate so. Me ka. What me so? No ate so afa. Ofa zu ha oni ona ha oni atuatua wa wuti ne ho. Ya me na me kɔ me kwan. Me na mabɔ me denta. Na no bia me to kwan da. A wo se me mfa ne nkɔ me ne kwa ono ne hura be ho. E ma egu ono fa. Pachi. Wo himpo se na ne denta o se na do o se na denta o be do ma. Ya se na do ku be o. Wo himpo kan fu denta be bre o do mu a. Ya se na do ku be.
e yo so ma da ho wa go du ko kese mti wa je so ba na me nya sika mpo no ni ablu hu na me nya sika na send me ba wo se kan me nya sika na fa wo yiri kwa so fa ne nko no pese wo tire kuma nje dia ba de ofa tu na o me pa chu mo fa no ba no na ba che nse me nkɔwe na mani maku edu bi e be ka che se o nkware nchire fa nchire tum na o do na wo kan hwe de me pa me nkwa na maye e do fa ne nko me mfa ne nko o fa ne nko me ofa me mfa ne nko tena he na ina wote ehi na wote ese me dable mu nye me ne ko se sia na se odisun ba obebo me wani wuo na me tie da bia ne e ba wo fa e na wo fa ase waji magudia waji ei kwache e to bi o se san gudia ya bia ni me ya bia ni to bi o san gudia ya bia e de nko na wonim nko na wonim ne nsuo kwa da se wodo na nka won ma wonum bi fa ne ko so me fa ne nko ya wo jalo ka tira ko kesie ofa asa me ho asem hye otirim gaje wo ye so ho asem be hye me mitim mpede wo ya no mani me so me pede wo ya no me so me nyi dia wo ya no wo tira be ka tira wo no mi a me di mmako no ena me se da hyehye me fa wo so da dare jenu nim se de hyehye no adai ofa de ti ni mo ba mo me se mo bi je be hu madampan na amafo wo de waka mate sebe shile pen tete bole ni konfu ntem na ke bantale hye mi ankomu nyina yefe etu de nya wote ma me nko na me sa ba me ba be fa no oba na abia no nanso ensoso ye dam me na me nko fa wo ba me se bro na me te so e ma wo ho wo suro konfu da bo sia wo ba ne ba da bo nku ye wo suro konfu da so sia ne ba do nku wo kwa ne da ada se na ka cha me no asa me na ka cha ofa no asa me na ka cha me so ka cha me no ofa o so to ka ko fa no ko na me kon mama bi ma ba me dai wo ko ma bi ma me kon me de abufuo se me mama chi bi ma woni beje she ko ka wai fa ko ma wi fisio ko ma wi fisio kosi koda oba no kwanti na me tai kai ba machi o oba ni ntina me kai ba machi beble no na kan o me ntan a me be ye dai me ma ho am tim ba bi me parisa me ma am tim ba me parisa me mfa ne nko em ni pe ma be fa ma de mpa chew adai ya na mayo me se me ma so mu njo me ma so mu dwumi a me ba be fa no dable mu nya no me nko fa ne ko tete no sika kura ni me ho me nyo mobo oya masem na kasa ne yire be ba ka kire no ka kire ukun oya masem